Mincha sokra na. Yo, nana akwaba. Nana okiki. Nana okiki. Mpacha want to say udino pronounce mame. Okitikiri. Nana okitikiri. Yo. Paswe. Ejo sopa minya bema. Na what you say? Ochedi ampon na nanu madaro mame ho ye pa. Benyame ase ba ebede de sese ma usa me so ani unti na ebede magya ma o de fa. Ebede magya ma de say. Obejo okitikiri. Ya bere so de ya record ya kene yo. Sese ma usa pa. Oya sona ni de me so ani unti agament mi no mpere. Wo na wo me. Mi aguna ni. Oya sa. Mi aguna ni. Yo ene de ya beto abeno so ene de beto aso. Ya swada ni mi aguna ni say nyame nhyira ejo so. Na de obeka kire wo say enya abakosem ne hia bia no sebe na dwinsa. Sese wura fi ukro mu hina ben a wo yira. Ya bedwam. Beda ya sama no ka no ka se duana bia duana ni. Na wo ye hono ma duana no ye wotia ye okrotia ene wo duana kan. Duana kan ya ma chide no dia no. No kre. Wa hu agogo kumawu kwaman omi anuafo. Ukwa bakosemu a asonafo na kakro ni yomo dia. Ba yen kansem. Ebiri bi asem bi si no chia me kan asem bi minka na ba me. Ahemfo na se omo ne sere kwa. Seche kwaman na wo ka ho asema na se. Wo dia ye beka se chi ha kwa ma ye beka se bese bi hu seche kwaman. Kana kwaman da de. Seche kwaman ne kwaman da dem ye. Wa hu na se moti wona so bi kan bakosem a amanchiri ma na hunu bia ene omo kan che omo twere busu se omunyai omo twere busu se omunyai na hu hia na omo fanya mfuntu ede mfuntu na mohwe mo aka saksa mo ne te wono na dia ayo se ntubo na mo de bo papa no na so bi kira dia mo bi afa bi asua mu ade ehunu na nchiri ehu se ofiri obonton sei boja we no ofiri mo se ebone omo adwin nesisa mento se bekro omo adwin nesisa na omo koso na omo nye omo na be dia de se ebra se bi enya ro se bi akonto onu to afre se media for so onu meka vegia de no onu timi boye wura de wie abra o ma mu ase wa he ni de be ne wo mu ani de be ne wo mu bebe ni omo ni mu ade no ye kan so omo nyama ju so mu besua kan na ke betimi de dua ke ba pom kura firi ho jese omuti beko omuti hwe ye kase ye yini pa bi nsa de omo gura to prayer na omo ntia se omo nim ene no bo nso a ye de ko de ahene no ene ba bi ho no ma ye ntre no o kasa o chere nko be kasa hu hia ene hu hia even ebi no mudi ade sen ko omo konkonwa dem na se no ko gu nsa ye amamre ye kuro no ho amamre me nsu o kuro mo omo ye amamre makuro nso di timbo kuro ho ba na oni so omo nye obi anye omunye hwana sa se mikro mu hima eso akwa ebedi ade wa ye baako onye abiem dia sa wo ye makro no enso de krom ho nyere se omu de bufo tutu afra koka yo se esubo hwa na da ho no mo ede na chese ho hia yesu ni mama mre won se amamre baby ma kwa ne mami nya na me ya de kakra de nyure be san hia wa so na ba no ho yo ya meka ho me da se pina entie de obi ka wo so na ye de wo ye ya romo mo ni hu se de wo ye no ebo omo no ombefa adawase even wo ye crofo record o crofo record e de tuo tie mu nsam tinya asase mo ka enye ye hohoafo dom so do mudi atam aboa ne kwase on fese na ye ya na sese ana so kokofo hini bi picture beto na odi na tell na sese oni munyansa na so adwo mu do e bia sa na wo hu nkwala adwene akro kindaga chekwa nya sa ne ma no kasem obi hu no ye de onfo mu abansua de so kanya asasem nyame adom be hia nyumra me da so nyame kan ho o mate okitikri ampa woman ko football ka o na no na wo chire wada maya de no no pekan ko for peke ye pa ko woman ko football ka o asante ben free ye
Yo, Bra Frank, Akwaba, Bra Frank country. Hey, miniaba. Asafu Krom. Asafu Krom. Madam. Edawo ebane ankabi so anyi. Nkapa. Ye nyina dodo na yese domanisa de oso ntakrache. Miniaba de wo ye ne de eboa amansan bebre eboa nipa bebre wo mo a wo munim. Wo mo mayira wo munchi. Chese dodo no a ye de edi wachi. Na wo mo munim no mo so a o munim dia me ba wasem wo be ka da na ye gumu asem no. Yeah. Panyini pa bi frɛ me firi gumu. Very good. Wose o mu se we na ye ba e ka kire eso de toto de hu a nyansa wo de mbibiri enti the American ne se kosoye na opanyini kura ka kire me se sebia nyaado sebia konto ono na nanom si dan awamiem na ade ba ko se hye ne so ne se obi ba no be ka kire se enya abakosem na unite no eno kwa ne kai bum. Yes. No credit. Timin kan obi so nya abakosem ka. Na akote bi mpenisim. Na se enya adidi. Yenya adehye. Yenya nsase ni nkonwa. Yenya ntombo. Ese ai mo ye o. De otimi dwene sabia empen koso. De otimi dwene sabia empen kabum. De otimi dwene sabia enwene oman no. Nchirima ho. Sa. Menya because say uhunu abakwasema se de wo ka de nchira ne won ne ehunu se mimi hunu se me ni wei sa ye fria ne ba ya ade nchira hunu de nchani amepana first class say ahunafo yasema politician for ade tan ya betu yentem ahunafo ne no mo kapa tete sa na so ye no mo kapa ntokwa ye gi hei no mo de mo nkofo aba na kwam na se no say aso politician abaya ma tesa say o ke bia beda ye na ahunafo ntem aso ntesa so ntisa ye tietia manfo tietine nchirima tietisa ansem a wo pika nyina mum se sami ni anwrani owa sai na yes wotan da ntem isa ye nya atamfo sabe fefe so ohu anwrani obabu no anwrani su hu asantini obabu no sanfantini ni we ni nyina sabon se kan ye bom unity ni sai babio na so wa hunu sa we ni nyina na wa ba kasa tete sa na tie ne dia besi ne aso na ntisa de nipa bi selfish nti de obekọ mu aboto mu nti na mo ye sa ne ma we nyina sa se mo da bia me kam se certificate kwa me nkroma so ona di chichebu ni sa ne ma ni nyina ba na okokana asema and politician bi se yan kana asem enso ne wo mo a na esa de na besi paso ya ye horo no yo e da se enti ama anema enti wo de menu abade wo ye ne de ebebo nchirima nipa bebre enti de obeka se ja na obebie na no kra ka nyankopon betua nka de obde na no kra beka se beka chiro nua bi se ade a wo ye de enye no nyankopon ko ofisuru musuru ene na no betua se nipa kroka yo esa se nipa no ompe nchirima eye yo ompe se nchirima be hunu se de abakwase mo mu nchitie because omo mpese obi abeba betie de wo ka no wo hunu se na enokura no enti nokura ne de nokura na wo ka no menu aba yo koswa wani mo nyamti hu ani bre enti ntie obi a wani mo nyamti hu ani bre enti mfa obi a do be do na no be so na nan mo kura be dika kura tua ne ka ansa do de akona sama enti de obi aka number no so ya na marefi chire ya na de mami chimbe yo ati that's a pia o yeta chire yeti enko ba bia beje de ba cha ba beje ngutia Debra beje ngutia said brother ngutia
Mami, me Josu. You got want to say, Yeah, friend, me who you na one swear. no, ya pa, bodini, mammy, why? Ajuman nkatia no matro no sa no. Wo French. Yo, okay, what's my hair? Ya wo ye no de ye. Hmm. Me free. Achankru. I check Chromie. Achankru ma. Na Ah, mama if you just want me mama ye bruni. ah, okay. Me Ah, we have a family god, yeah. no Côte d'Ivoire, Ivory Coast. Ah, okay. Ye nyina ye nipa baako. Tabe pepe. Saa nneɛma no kɔ so a na ama binom yɛnom yɛayɛ confuse. Because yes, yɛn nyinaa yɛ nipa baako yɛ family. Wohwɛ history na yɛ nana wotena ne nkyɛn yɛ free. Yɛ ɛkɔtogu side hɔ no aduanafoɔ no. Me family no bronhene pa nka yɛ ka kora nka dɔ mahene deɛ nka ɔnyɛ bronhene pa na kɔdi wɔ kɔdi wa. Ya zero Yes, my when hin Adinkra na Ajiman. my hin tra be bia nga so ye bro hin. Onka da, onya bro hin. Ebu wɔ hɔ a na ɔfiri sɛ ɔyɛ bronhe anaasɛ yɛn nyinaa yɛ nipa baako. Na bra ajei enketia. Te me busa wasem ko akire kakra, obetime yi ma no de. Maybe you are no. Edi enti na nana agima obuntugo no mo fe no se oye bro hin. The nti a ɔmo frɛ no bronhe no sɛ ɔne ne gyawo man no. Gyawo man foɔ no ɔmo na ɛyɛ bronfoɔ paa no. Ɛnam ntɔkwa bi ɛba Ashanti region ne bro no na ɛma ne kɔhyɛɛ hɔ. So nti ma yɛfrɛ yɛ sɛ yɛyɛ German foɔ. So Yo. Enti sesi a wo ka kire mi. Sa me ka de tie kire wo a obegi atum. Menye ntum sɛn obi a yɛsua deɛ o si Yo yɛsua. me da se bebra eje. De tie ne se nana agimai ni nua ene nana obo kofi. Ni nua ene nana kodwo dinkra. Onu nua biom ne nana koku ben. Na sa nkrofo nyina mageti free. Ekuro bi efe na subinya santebai so. Aduanafo ko. Ena nana no moment o sha ase sa abre no na kwa ma hene wodi ade. Ba bia no mfe nkuma se no. Na kwa ma hene wodi ade fe no na kwa bia memfi. Ena enua no mi omutu ye be se kwotena ekuro bi efe no twifo. Ena wonum bi ebe se ekwotena ekuro bi so edidenkyara. Ena bi betena ba bia efe no akom. Na onmuti akom ho no na nkransa ne ma ntafo minu ansa asreku wuachi. Ena konwa na apede ebaye. Na sabre chemi jama afo de na ono omadikan na chemi sika fufuo. Ataka kra no one ne nkrofo ya na kusi. Edi animu ne omo na ba efe no nana ye fe no awo. Na bra ono mu fi asubija santema so akotena twifo no. Ono nana atemfo ajenkokobo ena yi won mu firi ho ade won mu koye be sa abra atemfo ajenkokobo ankodwuru akom enichi abra ntokwan ba na nkransa ne mane mienu no ntokwan ba ye won mu se tu ena ombetena ba bi durubo omba na nkofo ho nto mutu ho be sen kwatransa wem omutu ho ara omo sa akọ asuminya santema so back na omo kwatena asuminya santema so kakra enu wachire ena omo kwatena apem so no ye fra ho no kumawu onu mutena apem so kakra no onu musta afiri apem so ana onu musa bese kwotena ba bi efe sintre so na sa sintre so no aye esuntri so because honum na onu mutwa nsoro ti ana wonum ekotena na sa asase om kwotena so no na ye amokomhene na sa ase eti honum no omo ne nkrofo bi onu so omo ye adanse kokobiantefo no omo so tu bese ne kwotena akom Omo na ombetena asa ba bi efe na safo no na de na odi ade o sa bra na wofa efe no kodwo betia no wawu na ne wofa ase ene yakwo bi amofre no bofutia ya sa bofutia no oba sunwan obeto boan kokko na boan kokko je na tenase no na kodwo betia no wofa ase no bofutia no omo ya so anafo
ena ninya no afa ase ba ko ne are bete enti bra omo no wonom kunwie no omo sa ko omo nim kakra wo suntre so na ehonom no onom koto ba bia wo se sa suntre so ho no ene danyanom ne arade nyina eben ene kumase ba bia efe hodum no ehonom na na kwa amafo no omo te ba bia ofe no kumase no kane na no ehon na omo te ena na na awo ye ne ko ayukufo de ni mo ye kwa amafo no ntokwa bae ena obiri ye bo praye enti obiri ye bo plan nanso na odi wi na kwasiada ena na kusi onum betu share kwa amafo so sabre na kwa amafo bedi onuma ekosi de enti na obiri ye bo praye na sabre ye kwa amahene enti odawa 7 days sabre so na omuhu mo se tutu enti abra anto ahene ekwa bisa ye kire ne se o se tu akomu no na dafo pa ne akomu hene na akasa ne nyemu no wonu manto no womu ne womu ebeto abra wonu koro mu kotra bantema kakra na bantema no wonu koto nkrofo bi wonu so ya agunafo na wonu fi dankyira na wonu ye se ko mu no wonu beka ho sa na wonu makokwa ma kontokwa ena dankyirafo womu tena bantema sa tam bantema na ye sasalam sikin wonu ye se da bi womu do wonu mpene womu kontokwa bia ena wonu eda na womu ni koye ti wonu no wonu bejuru ba bi e fe ne nkyira no ena wonu cheche nkyira ma womu nua ma no ena wonu ba womu nim ena ye nua no ma ye fra makomfo yi e fa kakra sabre ni ma fa kakra ebe se ba wonu nim a ena wonu bi beka ba bi e fe na bisim wonu ba ye na opanyi bi e fe no boan kokko on na net ho oye asini ni eti wonu betena ho kakra no omu ho dwan enti ama wonu oja wonu ho wonu ko nyamre wa wonu ba iwi no na sa ba chechire ba bi e fe no sundwaye abla ofri ko ensu e fe no kubre ena otra sankra so ena obese betena ba bi otel enti wonu so edidi mu ana onu koto omu nuanom ewo omu dwuru nkyira na omu ni ho ena onu ba wo manim ena obete ometo so omu nuanom abetena ta ase bi e fe no wam ensuo no ne e fe ne sa na onu ba be ka kire omama ne ye no mbomba bi tena ye sa tam na kire me ena wama na fie wamfie ene enkuro kakra ewo ho ada ye wamfo de ena omoje omas asetena na tie de ba ye na aduban ebia bi ba ne nkuro bi te se korongofo libini na fana na wonu nyina tete ho ebinum atena ho che onum bi na fana fo bi korongofo omu firi abricos ombetena tena sa be ho ena na aduban koto hye wonu so de di kan ena ochechi Jama State na Jama no de ema wonya Jama State de ni abra omuti sintra so ho no ya ntokwane ba ye o se etu ba ye no o se etu kope wonu ma ko wonu kokko sabra na kusi no wate so etu ba eti emfen doma akusi na kuro no okotena so no ane ye de doma ne ebe to so se doma akusi ne de be to ni de so efe no kusi oni ni nua ba abrewa awo ene ti de ba ye ne se abra wonum kotena ebonum honum kotu hye san krofo we num nyina so gibinifo ne mo ne wonum aka nyina kotena so no wo mo de ho be Jama State ti Jama State ne be nya di ni fidis interest ho izasa bro se tu course kotu ahye wonum so no okoto ma ene obusa onum nua ma no se kusi no henefa ene mema wofia ene onum se bu onum nyina adwane Jama e wa mai enti abere bia so onum pade hye a omu kase ye ko omu Jama no ho akopa de hye bidi ade osintere so esa se omu Jama no ho enti abra onum kotu hye gibinifo ne korongofo na fanafo no so ni Jamarafo so no mu chichi Jama State no ko fa asa de say ye yakofo ye wodin ye ne eja ye man e osintere so eti Jama na eno eti abra betesefo ne ba ye no be dikronti bi kodi Abricos no eni ne eni ba bi e fe na Abricos abri no eye eyi e fe say osono no homa osono ne yi no eti abra abrafo ne ba ye no won ne asantefo be ko ye sabre na asantefo no on ma dominate a stretch wo empire no ti brune ho nyina na ya Asante Kingdom abunu ho nyina ti abrafo ne ba ye no ko mu defeat wo mu 1874 no ene 1901 entokwa no ono mu de a friend says ya Santoa ne ya Santoa no mu di kan de ne ko ye nana prempe no mu di kan ne ko ne ayimfu bi e kire no fa ya Santoa so ntokwa ne chi no enti Asante man nyina be ye British colony enti omo ne be cha Asante man no mu di bito Asante West ti Asante West no nya Asante for de to ye because Asante for mu ntu bibia borofo na emu ma ya borofo ne be chi mu di bito
Asante West and omu di bito Asante. Na ebrebi by ma a British forum who say Asante kabomuno nebua and into one my colony na afide omu ne di Asante man on nsase nyina so no wonum betechere unity a ebeboa na bra na nana ageman wo baby e na yefra honum abro region no asabra no wo no na sebi anya do sebi kafrache no mo fa ne bro hene na ne eji mo fa ne bro hene mekere wase e bro hene no bro no ye ne na din na abra abrofo ne ba ye no e no no bechechi division for because abra no na drobo ehene ono na oye bro hene ni bonkom hene eti abrofo ne ba ye no behunu se unity ne beboa wo because abele papa mu eti de bia na wonum corrections ne adade ne nkoyi ena wonum court sem no de bia na apare eti wonum eboaboa division bebra no eye ne similar to say Jama State no de ko share drobu man na se ena suma ne kwantwema eye so wonum mpene ena omoti atwea no omoti division for 1948 eye kwantwema suma division eti enu achi na sem papa mu aba sa division na mu ana British for the cast sankrofo wo wani brade ohun no omode ya asante no be kan asante secret nyina kire eti akire na akoa bi so efe no samole na sa somole no na watata Jama for no eni ti Jama for no ko French for ho ko ka kire French for say British for no yes say onum beti sa division o ma mo ho bambo. It is sadia French for no and more maho bambo and a French for the two. As a French for na military protection and a Samuel no be to show on so. To Samuel to show on so na British for beche no call exile. And I feel on more British and French for no a church on Mokabum. On Mokabum no Mokasa Sankro for we. Omu etimosum na on the omodi on man kasa a kingdom asante kingdom on the omodi omu enti ma English ne French ne kabum no mo che ekuro ne mienu ene ekuro no Jama State no ba ko be English German ena ba ko be French German enti dia be French German no na buntuku ne amovi a wo we no ekochiche ho no amanvi ne ena ekochiche se ekuro no enti ho ye fra ho French German a honka Africus ho that map no udua akwahye Africus nim enenti sa enkuro no ne sa ba bia wo ni nyina na de ati abun no e ba enani onum nana ye onum afresi asante maso no onum dini omu wofa no bi kusi adi okonom ene ochia me panyini ene abrewa 70 abrewa musuo abrewa abono nyankopon ena abrewa bono omu nana no omu eti ba bia ombeko bi omu de abono ato omu ho so se abono nana ne ye ne abono enana so ho ena adean aka ho na abono no ye onipa oya abrewa omu ye mienu ba ko de abono nyankopon ena ba ko de abrewa bono no ono na si mu ene atwe abradefo no onim se bia na yo mu nchemu miensa ye wa bia na adan adua na moakare ena bia na atwe abrade eni ti abra won mu kotena ba bia mu kotena ye no omu kwachichere ba bia omu kotata omu current places ho enei omu free komu bese ko ye no omu kwa na kuro bi de manso ama nyina so manso hene no ano wo no sa abra na sebi nyaado sebi kafrate no yo defo no sika manso na na eto sika futuo wo no mu di sika dwa onu wo sika nkasa eto omu ware wonum ene wonum wo eto obi ko ba bia wose ye ko abrewa bono ene manso fo no ho ene kwa ye bono manso onumo abono ni enye bibia eye nipadin nana abrewa din so ena nkrofo bi so fira amowi omu firi tokuro bim efe na mowi na sa tokuro no onu firi ba o mechichi kuro bi efe no manso ansa na abonofo no ba abro nyankopon na abonofo no onu ba beto obefra wonum ena onu no omu nyina betena asenti efra omu abono manso betene wonu akoka so komfortiko asu bisan bi obeji atum se na na de abono nyankopon abro wabono ojitum
me busa sa asem no. Musa obi ani aduana ni papa bia nim se omo nana ebi di abrewa bunu nyankopon ene abrewa bunu abrewa musu abrewa samanti kwesi adua ko chia me pen omu nim se omo nana no wonom obi a oya typical pure aduana ni wonim na mamre bia nim gidi wonim enti enya se ebuno no na ye kingdom bi de ba ya bro manso ne ba no mansofo o mo ya yekofo o ya mansofo no mo ya yekofo na abonofo no o mo ya duanafo ono mo ya bisia beto mo se ya duanafo nti ya fa ne sa ne ai sa na tie nti mo nyina ba bia mo firi no mo mfiri ba bia mo firi so nya santemaso ho na mo nana no mo firi nti fa ka wo de na wonim no ho fa we no so ni e free no de enchechire mo se yo o se ho ni e free ni e betna fe jama fo dabi jama bunya no sintira so abra o se tu o fira kwa mu ba ye no o ye se o se o twa tua mo so ono ho no mo che trem sika fufuo no e de ono ma so kware mampo hene eto o mo che no o manko no trem sika fu mampo ne da si ho ma askware mampo enenti wonu mo san krofo no sintrasefo no ana wonu mo kope hene a o mo se yenko enua no mo gya amayi ho no enkope mema mesi akonya so to se atuko no se ai wonu mo wa se bo mo nyina adwane agamayi amayi eti sintraso no nkonya where the friend jamai enya ba bia o mo eheva no mo gya o mo mai o mo gya o mo mai wo sintraso me dasi mi ya number ka be share ne ma through ho yo actually me number dia na me ntamfa maba hat no do de mamia this na nan makama na number ka wa kuma yo mate me dasi ya mi sha any yo bye bye dasi bye because you ho mo prayer asante for I say na ya asante ni nyina ya asante wo mu se ansa na asante ne maaye no ne o nkronkra na o te ho be later on won say akama no ya the kingdom ne raise akaman e benya dance kingdom ya e be wuru akaman ni nyina e che benya denchira kingdom e wuru akaman ni nyina ane ya asante kingdom e wuru akaman ni nyina e ti kan akani bi oso nya asante ne o maka maminti ya asemu ena bi mu ntia akani oso nya na ane na wo kira bakosem se mako agime akani bi aya asante ne no kure wo mu no na on se tan no doso ni nti o mo nka ne kure ha intimidasi abra ya mi shira me pacho o betumi amama kasa na me o tre mu nya sa bi edru ba bi ama kate yo me sta kasa esa rosi me pacho ho te say yo bacha me ho ye pa na zo me nam social na me ho ye na me ba yare nti na me maso because me ni je ho pa me tie o kasa enti me ho ya ne sankofo bi di wa tem na me friend sister Jane I say ama na adai sister na what is sister say o mala ni su biom nti one won kasa no mpa wo chew if you say o kire ye nyansa pa de wo ye no nyame de wo ye adwuma minim say one wo kasa de a em say Saturday no say sister de wo kasa ya any pepi ne me kasa nti mi on ya ne wo wa de so because me ne na ya de on me kasa me ne no me friend no first man ne kasa say me pa ne chew me friend no because se ufri wa be ha ye pa me di kotodwe egu fom entie di obi eka ewiase nipa di obi nyame di bibi se obi nsasa wonya enipa be bu mu abam obebu abam ti me srew entie Ghana for asem di Nyankopon a kyerwa mimi se ye trita no so but uma me hu se me so menye ayini me so menya asantini so atiase enti se mi credential na se wo so credential dia no bi beka se wonya asantini a se ya asantima mu no ye di nipa bebre na atitwe ti mesrew menni nkrofo achi because wanim kra me hwe wanim kra na mani age dodo ti me hu se wo kwa na maba begina so ti mesrew bebre bi di nyame di pa wo chew na me pa chew me sa wo question baako enra me gina social media obi se
deɛ ɛyɛ na bufuo ne sɛ otumfoɔ se nkransa ha yɛ media brekum yɛ media enti ɔkyerɛkyerɛ yɛ fi sɛ yɛnyɛ a yɛto yi mimi sɛ mi kunu yɛ buroni me papa so me papa efiri dɔmaa ɛnso me papa maame yɛ asantini me maame yɛ asantini me kurom ɔkora me nsi hɔ da so wɔn ti me nti nneɛma ase ti me pa kyɛw betumi akyerɛkyerɛ ɛhɔ ne mu yɛ akyerɛ me sɛ asante otumfoɔ se brekum yɛ media aha yɛ media obi si ɛno kora na yɛ na bufu na ɔte social media enti asante otumfoɔ ɛmfa wɔn asase no ɛma wɔn ti me pa kyɛw me question am de ma wɔ wie no no ti ɛyɛ a wo kyerɛkyerɛ yɛ no so a ne yɛ hu sɛ deɛ nti a kyenkyere a wɔn se nkransa yɛ wɔn deɛ aha yɛ wɔn deɛ otumfoɔ si sei enti otumfoɔ no ɛmfa ɛhɔ ne ma wɔn na wɔn nyae asantefoɔ ɛntɔkwa ɛnura saa na me hu wɔ social media na me yɛ sɛ me ba so na waba bi mu ɛyɛ mami nyiwa no na ɛnyɛ le dia say so obi me nua beba me nua beba chaw why ni edede beba chaw wan dia ni edede Pabra beba chaw why ni edede Kwabra oh yo asama obusa no bra kwabra mutu homa me oh na da washe dada If I look to Sumane, may no say yes ya no ye cry moderator also a difference so mama moderator Mpacho maba maba mpacho man nyimi mfo maba ohema na dia wo ye say nye ana wo say be distract ya na say mpacho oh mi sister mi kuro ni do mpacho da bi me ni me adwuma ba me si fon fika ni mutu no mame why mutu no mame Maza o yana ba be on boni binu no betete ha ya twema mpacho menkasa mutu why the mame we abusa me kwasi mutu no mame okay yo mate okay that's back up na I mean sure yes sister Rose Insia with us was same was obusa me on say wasma obusa no ewianom sebia nya sebia konto ewianom mo fra mo ho abunfo binom enente enema bibrase na yeka region was created by a politician, but traditional landscape was made by a war, and many was made by migration and settlements. Anything say brekum for eya asante for efri tete nananom efri nanati abreso brekum for free asokore mampong ena brekum for ankasa onmo ka asante militaries ne ho enti ebere ba ene jama afo kon no na nasase a sebia nya do sebia konto na santema no onmo etreni onmo asra ho no na eya sase e ne jama no ebohye ana ne no ebene ene ti ewurade asokorefo onmo ye na natia ne nkrofo kogu sasase ne so na wonmo ko kotena bebi efe no awa aso ansa no mbese akopepi ase na nkrofo yi eya asantefo pio na natia no yobi a wani enti ne wafa ase efe no amankunade ewu ena obedi hene brekum wo bi asantema ko ye bia brekum ko bi entokwa brekum anko bi ama asanteman eya asantwa wo because sabre no na betrayed bia bam na ebre yi mu kakra me hunu so onipa dasane bi ebetena ba bi ka se brekum eye jama hene asase ye fa ni story ajeman brekum nye jama afo asase brekum ya asantema asase brekum fo ya asantefo
pure asantisa enchemu biele nim and it is obi say eye na hi say yewura ono ankasa na sase ene ono anabusua na won ma de hye na ono so nyim won ma bakosem enim won na namunchi na won mutimi kire ono ankasa bakosem na won kire o mase na obi ono te sase ne so ompene say ade hye so omo ya asantefo a ka che so omfan kokot kechire oni cross omfan kokot because abakosem bia ni nchemu bia ni ho ebechi omo mbeti because they know omunim no kore no ana on my imagine say patapa asem ne atwa te 70 on be sa na ma no ene ti obi pe no free say brekum say ye buna omfan kokot no musa na man kwadi e wo ba bi ofiri na kwakuti ya hefa no ofiri e woni ni nia manum ene ne wo fa asefo enipa bebrebe e do no kogu sabi anya de sabi akonto ba bi e fro ho brekum no ha no mfiri brekum ni nya kro ni din esesesabi yewura wo hwe na edin brekum na yefiri so edin ni domten asokore domten sa na yefra wo mu yefra mo asokore domten fo onu din no aneti obi also won preso se brekum ya asante no na de hye ko on ma bakosem no mu ni mo onu nchi no mu ni mo na nanom ba bi onu firi betena ye na onu so onu mpere ne tata hwese yemfra ho bu because of 1959 ya bete bro region no oni kro no amamra wo Ghana e constitution eniti won fa amamra kwan so no fa court ni enkodi sasa no ho esasa wo abe basabasa bia ba be chi watum ebia wo so ya hwe nkranza eya asante nkranza fofra bokum na nkranza kro na nkasa abra na opokuware ya wane na nasapoma ma no na nasapoma so na otumfo se tuba eniti amokom hine ni wo fa ase ene na sapoma ye fero ayo ba sapoma no amokom hine wo fa ase amokom hine ni nwia ba ne wo fa ase ne ba fo pep ene ya ware ba ma me sapoma wo ye o se tuba ba ye wale ne de ma o se tu wo fa ase ye fero pokuware eti so won se ne emoja na sipate ene ti won so ade hyesem saa na mo won fifi ya sa abre no na adudu nyina ene odi abusua na nim no do mu firifie ene won mo yirebo mo firi kokofu on mo nyina aka ho no on betena ba bia on ba ye no mo di kan krobi ye fe no nyamfoman ekon sa abre sa nyamfoman no na bromansofo ena na eti nyamfoma ho won mo coin ene on mo to mase ene on ba on manim ebesi ba bia for dokro kwanta o maju ko dokro kwanta o metu mofo no mo ni mofo tan o man konto kakabo mu ene on mo nyina tu sa ane won ko droma kese sa droma kese won ko na santefo te ho ye won free insuta ye won ya dakofo o me ya dehye won ko ane won ko tena aho ye kakra ansa won ko kranza akoto na abrewa akokora sini akokora akokora jesi ana akokora ampofo won ko to nkokora fo emiensa se won to asasa akokora fo no won nyina droma kese fo mo ya dakofo na won nyina so ya hafo a on ko ha na sabre no na bromanso ana na most powerful state ya na hyem wo ho eti wo fa won so no ha hene to mo ko ha no mo kum na makase a no mo de som bromanso hene eti won mo de bafo pem ne na busua akwa kire bromanso hene na bromanso hinu hu se sa won akasa ne nua panyi no poku adna ne ba no ana ntokwa ba ye tano ka kire de se ma won ko ntokwa no ana wo ko ntokwa no ana you fan say opoku arele baba fo pem won mo defeat mansofo ana won mo je ade e wo won eti so be free say na na dodo nyina onu de sabi wanya ma medwunu kranza ya ko ya fa ne say swodro ana na dodo nyina otoye na busia kan to aso so be free say kranza wo say ya sante de a ade e wo so no ye ne say won kan che kranza he ne say o kana bakosam a won kasa o ya sante ni so be dia dia me ya be esa se ya dia de hye na nanu tumi hye nkonya tuntum nim eni tu hye na na bakosam hye na nam tankase e hye na nanu entra ye ne mantena wo bumna na nanu samanfo on mo trakonya so nyina wo on bebusaw ebi o so won sase asamba ho bakosam be na ade beje ode hye be na betimi aka so firi wase modin bedi ade etu kacha de hye se on mo se o ma bakosam ekwa be na be fa so ayeye na wonu nya asama hwan no nkofre no mo medi adanse ebi na blekum hima kacha ono so bi ne bako ya fans ehia ho no ono ko fa omo nanan mo wasokore asokore ana ono ko fa omo nanan bedi adanse be kire ba bia ono mo hie ho
ana omudi nkunim na nse ya gonja ene nkranza asembaye gonja hene kan wotra ya kan se meni asante hene mena bohye esaso onim se nkranza asase no ya asante hene dia etinyo one ne baba fopem ne ebohye eni ti otumfo ene ne baba fopem enkasa na bo mu ase ekasa kakra ti so bi tenchan ne wose wonte sa ne ma wo yase na apa kire se baby the bro region ti by force I was obia bona the most important part is say emfa basabasayo emfa atwitwi asem court wo ho ena nsem hu so nti na esi court dan ana mfa court my bron champion association na na me yaw ye odi kan abra sa ne ma we kwaso no what they call court what they call high court supreme court what they call brochire committee privileges bebre committee of kasi committee what ni nyina ko ho em ya tenanse ye bu no fo sasa nya wo dia esanso no wo bi kon na wo di wo so a ade se wasa ne na kobiam adi nipa kro no so ansa na watimi aka se wade wasase to no obi ba boxing no ba kon de wo title wo di mi nka je ba kro so fa title ma ade se wa frɛ rematch na afrɛ rematch na nipa kro no kudi nkunumu a na wasa ade wo title back anya sa ade a asase egu nyina otumfo de a me pa cho aka me question ba ko na nipa kro no so se ni aba nipa guso meso ni sisi e omo eko no a ye twitwe nkrofo ti aka free si baabi no e otumfo e na eji asase no eno ntia mi wi anu a mi aba ma me ga asam jiro wo we sampa ya wonum ene ye kontoko ya ntokwa da hu ya sampa konya 17th century sampa komo ye na fanafo Frantrafo no omo ye na fanafo no mu fikakara e wa Africus tolo sarango ono na di ono nim kan ana ono nante Mali no mo ni Nigeria no bebre northern countries no ana on be pie ba bi e fra honom Jamara asase ni nyina e fe ni Jamara on be pie Jamara no on be tu Jamara hin sa tam no na on be tu na libinifo e tata Jamara fo enna Jamara hin ka kire tole slango ene ne nkrofo so wono mutimi ene sa libinifo ikon no mudi nkun mo di o mo safo hene ene ono mo yeye na abra wono mo so saja akonfo no kotuhye wono mo so no mo di hono nyina beteche jama no no ono mo hye wono mo so no mo di sikadwa o mo tutu sikagudie enti o mo di ho betu sikakoso ena no ono mo sa di nkwadwa slave market no mo che wono mo to o mabrofo ni acheche wo mo okodwom obi ni okodwom wo e wo sampa ho jama fo ya komfo yi omo chichiri kuro no ya ne yetonton nipa yekoto di pefili ho jama state wo ne de won makos ye fa ne se saraga e wonu mo na entokoko ba ye abra nana e fa ne se otufo opoku arbra so entokwa ba ye isa so omo sa akoye agudi adwa ama mo ya replica of golden stool ama ho asanko ba asem mo twa ati nyina chi San makwa na ntokwa ba ye na omoje replica of the golden stool no free jama for that time no na oboko fi na di wonu manim ana wonu scatter konso me ntonkoa e wo hobio eno akire no wonu sa kwachichiri jama ni bio sabre no 1800s na sabre na asibebo nsu na di ade ana wonu sa kwa replica of golden stool no mo sa tonkoa ni biem e wo ho etu kwa sampa e obabi ade fa ye digwa ye to nipa ubukwa ko to nipa ho nti wana na brofo no bebre koto nipa do no kosaraga jama state ho ena na ema na nesi bobo nsusa kotuhye ho no so eje replica ne firi omsem ena yesa gu jama state no eti sa krofo ni nyina from 1700 wonu nyina se asante ba na se otumfo asase ya eni ti sampa fo onmo kan asante ma ho 1982 ena sampa otumfo opokuare ebo sampa ma hene Opeja San Pakunyano. Eti amamre ni amani chieftaincy act no. E kire wo say the right of allegiance. Akonya wakonya hyase no. Ono nko na otimi so akire no. No no so nko na sebi anya do sebi da frate. Otimi to ade so. Ti San Pakunya hya wan ase. E hye otumfo ase. Ghana constitution nyina ni so hye otumfo ase. Eti die nti na San Pakunya sema beto ho. Wo do ma wo yo ma hene te se San Pa wo ye ma hene. Omo hu kuro omo sa suma ekuro omo sa ne nyina ho de ba menhia esa so omo ni mama mre ne amane
so makonya no ehye otofo se to ase oni pakura na wati sampa akonya so a wo se wo yohini abra asem ne koy okobi tesa me ba cha mutu ho na tie okobi okoya no on mo ka asem no efo bu aba ye no obi agitu mu etia ya de na obi kotena nsoko eka se obaboabo abronfo ano akọ sampa akọkọ ntọkwa eye ni kuro no na konya he na se eni ti so obi bibusa na so obi na ema basabasa eba ni obi kotena bedwom kan se obaboabo nipa ano akọ abere nye ni kuro no na akọbusa wo mo empese yebeke kansem bia ma akofa eya obi aba obi emu otufo se tu asase ni nyina mpo yere de an obi nton asase ni bi mpo wo mle ne kapreba ana asempoa se ye wura tan asase o na wodi ewo mu no enie obi enu ho ye sa ne ma no na so ade ya wodi amamre ne amane kwa so eye wodi obi enu ho so betima de afi ne sam to obi a wonti asa sister wo kọ ho no mo kan ka che so mfa nkọ court we ye simple and short kasa tintin bi eni we mu ono mo fa nkọ court kasa tintin be de wo we mu edase ebacho wa ye freedom kasa na minya na ben sorry na ko bo no miensa ahima konfi money adwuma ba fefe edase nanam ko nyanyina da wase ne adwuma den zumeda nanam ko nyanyina ase ene say anam so da na open so gusa china nanam say ye mi nanai munya na church jina pa mumani bibia nye no gusa papa chese nyasem keto na meka yasem pa re ewa ase ndi ura watu nkapa na adwumaden a wo bo nkopon onhyira wo ewa ase na de meka to so biem ne se ewi ase ade a enya wo dia untimi fatumi nye bibie ni ho abeya ebeyi esanse nyankopon hyehye ana asase no wabo ato ena nananom nkoden a wo mbeko ye e asanteman mu ena omade age asase ne de ato te se nya wo dia na se wa wogitum se wonim history ni pefe untimi mfa patapa enje ema ne nyeye wate ase sabi mpredua sade ekoso ni ntokwasem na sade ade we nyina no eye patapa ena mpese mo de patapa ene sabio ahomaso bi ena aba ahemfo bi mu wo ba bia sabia nam so ama amanfo ne ekon ne marketing bi ekoso na sabi yewura no oye panyini bia sabi yewura mechewa wiai oye panyini bia ordinary hwa ade din o mpe basabasa sabi yewura ye krobi hine so a mede minimu na kasabrinka Ghana nka jatom nanso enam sikadwatumi sikadwatumi ne nanam tumi ta na chitire ne tambia o mo che ne kwampapa na o mfa so se be ya oye ne kase bia nsi asantemam ne Ghana maimu awima na de to so biem ene mitnya ne nte se open so afre America president se na dawroma na de hye Ghana fo na omo ho no omfa omo ma Ghana na oman no modern ti se obhia obi na se nipa no so ye Ghana ni na se oyi ne Ghana card e de kire so ye Ghana ni e wonja no ama America president ajatum se obeye ne sa ese asemi kura ese mikura bi o hono se ne tie no utimi etwa asem na ho na de bu asem se ye nyina nim Twitter Donald Trump obetwete to efa Ghana fo eneti se nya ne kura e ko metwete sa because osofu mu akura akụka Donald Trump asem wa America no odidi na tem asodo nanim wa na odidi na tem se onye sofu papa so eneti Donald Trump no ye na de a ne fele for e ba akopɛ ne fele for eye mienu na de di kan eye supreme ruler of Asante Kingdom the toso eye a supreme ruler of British monarch eneti ne fele for mienu pɛ enti onim say wura so de na danfo ene King Charles nti akwasa no ye wura kura betimi akasa che King Charles on kasa nche Donald Trump said the oil onyan ye wura bibia si le kwan so ye call across White House otimi ye call straight to White House yes izan say empanimfo adanfo ne empanimfo atitiri adanfo ne atitiri enyansafo adanfo ne enyansafo ena brempo adanfo ne abrempon obrempon sa so ena sebi ese ehu sirefo anache ese kire no the Donald Trump who seen ni bia wasra che na one na si nyina srepe ti no ye sa atwetire to ho
na menya nti say Sanity. Ghana for bebre so ade won call detention center no ye ja bebre that is what I have heard Yeah. the sanity e dia na say Modi. yewura e ba cho ebo emu ase na ye da wase e wo Yɛda ni wase. pa wo ye ma Asante Mane Ghana man Asante Ghana man. Ghana ma be ka wo su no no nka wo nsere enti sanity We mo ko fen wo he we no ho ani bre. Yo. Obi nto aso. Ani je abafie. Je abafie. no bra Mpacha do me so. My sister do me so. yo kasa bra Mpacha kwa what is it? e ba cha me ho ye na so Usu fidencha. Yo miss na me adu so fi wan fie. Why? wo ya wan fie ni Anyway, me say question me. Kase pa. Me wan fie ni ba me ma ba if my ban. Yeah. wo fi mama okay Musa Em pese me bisa question me no bi. Mate Mpacha be bire. Na o chimo kakra. Mpacha obetama me date ya. Doma omane Asante for kon ye. Obetama me date ya. Asante for me kan bom ye asante ken asante o me kan bom ye asante. yo E pesa no mienu no. e da wasi binya Date o kon ye. A date asante kan bom. Mate me da wasi binya be ma e wo wasi Musa wo Musa me na me shirawo na Me jina so mpacha me nko. ya jina so me ka no kore through do nothing by the truth and I make it o ye wan fie bi ye nananom onu mo de no kore na chechire adawuni bia na domani Asante enko da doma oni Asante enko da na emom doma ene kwa mai ye ne abe Kumase no ye ka Kumase no nso a ma me nchewa e ka Kumase no a enye baabi a wo hu ne bia na ye Kumase Yeah. bia ya na ye Kumase no e ho ne ne wo kọ baabi a military museum no wona e kwa ase no a e ho na edi no be ye Kumase no e ho na ne ye fe ne kwa mai Okay. na wo kọ Okay. ta ene Kumase no a ye nkura hodo bebre hyem enkuro pi enkuro bro 2 million ene ye wo che Kumase na mo fa ya ye fe no ofa takusi no woni wo bri ye boa na kokon ye na ye kosi ada doma aduanafo no woni wo bri ye boa Okay, mpacho 1 minute. This mpacho 1 minute. This na asante maye. na santini ho Na asante ni ho. Na se do na sa dia. Na se do ma kondwa no do ma hinkuro cha asante. Uji tunsa. die mami nchiro mu waka asempa mami nchiro Na bi uji tunsa. nya botere mo akoma mrafo nya botere ni yetie ne se ye ka konyasem wa ho ta kwa ama na wo ka ho asem won ma konya no mo te so sesie no ya wo sikaja e different no sikaja e different from kwa ama konya kwa ama ya konya no a sebi nya do sebi akonto no na wo ho no e chei Yeah. akonya no a ye be se de kodo ma no bibiri na ni chire mu ni abra mamafo onu nyina afre so binya Asante ma so omo nananom ade abechi aduada efe ne cheduo ana onu nananom sabre na abrewa ntwinyame obo ade oso otie so binya Asante ma so asa na obo ade mpacho o omo nya fifa he omo firi esu binya Asante ma so omo kuro no na omo fifa betena ho omo nananom abakosem so onu firi efom omo nananom abakosem no dabi na nti oba se omo firi ansa omoko akoma na yes onu firi ho ansa omo kotra sintra so tie onu firi esu binya Asante ma so no omo ofedi omo nim firi esu binya Asante ma so no ye fe no atemfo ade kokobo ana wonu besi kwatena ku bi de twefo ebinum kura kwatena denkyera ene binum besi kwatena bia ya fa orum akom ehona nana nkansa abrase se ku wachi entokwa bantafo ne ntem ana wonu momentu ne hyase ana orum besi kwatena ku bi de obo omudwo na nkrofo ho onum firi ho omu kwatena ensawom onum firi ho ana onum besi kwatena
asantemaso bio omo sa ko no nchi bio kotena asantemaso bio ena omo fra asantemaso kotena apem so na ne tawia no te apem so na ha na efra okumawu ena omo fra apem so ena ono kotena bia bi efra ho no sintra so na sa sintra so asa ya mo komine dia na botre ya botre kumawu e do meba kumawu ya domafo dia domafo asa omo kuro kumawu aye doma ne tawia ne chechiri kumawu eni ti won no ba no mo sa kwotena apem so ena efra okumawu no na ne tawia ne wo ho kwotena ne nchen okay ansa na obesi akwotena da bi efra ho sintra so asase no na ye obi efe na mo komine dia Onomo entokwa omudi ka akot eko ye first abra onomo kro no wo hina na wo wade so a onom besi kwotena eho no na eye krobia manfi breso na mento ni shati free asubija santema so krobia manfi wu ye no oti akenten bai anza na obiri ye bu epa obiri ye bu abreso na kwa amafo no betena sintra so obiri ejene na konya esusene no kwa amakonya echen Doma kunya more than 500 years. Ejede, ezanse abla osetutu obedi ade no. Osetutu na danfo. Ti asem we na abeti ase yi. Osetutu na danfo. Ane doma hene osi ade adwuma bedu. Ne nana ye fe no sasreku no. Osetutu adanfo no. Eti abra sasreku bedi ade no. Na osetutu su di ade e wokwa amai. Na sasre kusu wetie ana ayo setu ayikrem sikafufo no ye domafo no wonu tu free akom aso no osetu so abedi nade ene ti se bibusa o se o setu tu bedi ade 16 eta na ansa sasre ku bedi ade 16 eta 1 ya ekwa be so na wo asa bi wo fa ne wu wie ye asa na mutu akota tartar baby asa na mbeta sintira so wakonya chen no you see. To do the mathematics well. We are mathematics here. Pacho, history wo watch le. Pacho, unyan wo fa he. Pacho bebre. Unyan wo. Me ya bema. Kobusa me sra wani de me ka efo nkyerɛw. Kobusa na do ma hene se. Oh that. The history na ya wo beka no unyan hene. Na wo kyerɛw a me kyerɛw me de. Why? Me mete ne wo masom. Okay, me da say. Medase. Mamisa one question ma wie mpacho. One question ma wie. Yo, bufu. Na me bisa question be say. Na sometimes na manfo can say doma for ayi kumasi ahemfo no. Ebu ha o say asante hene omonko ma be moa asante hene ma na onko. Na omo ta kan bi sa. Na nti mbisa bita question say asante hene ono nko na onimi history owo asante akondwa no ho ana say ahemfo na omo wa asante no bebire no omo nimi history no mo cha asante hene yo me da wasi mbisa question sa no yo panyi bu ha that's for say asante na ye oye ohene wa asante manim ni mean say onimi history chane asante ahemfo ni bi because I knew we could have a chance at him baby. When he to more chance at him not to come down son. Yo, Tibu hand to baby that say, son of my brain and say, or more Muammar as anti him or come with you know. Me did say be a net and send a business anti him canson, 7 months in Pransu, Bishop and Chay into almost a month or so. Would you do, sir? Yo, Mamma Emra was me. What was a good to me that I mean to the answer. Now she waiting for more. Near Tiere say, ye were the supreme ruler of Asante Kingdom. In Krobia, was Sante Memo. Abako Samuno, a one ho. Nanya no corner one, a was Sante Mai. Nabe Bro Hodma, your baby a frohodum, a deal with Cromofan say, Menshia, ha. Ya abakosam no bebre na wo onkonya ho abakosam ensase ho abakosam enipekuo ho abakosam migration ahodo amantena ahodo ensase tama ahodo ene entraya ahodo ni nyina ewo ho ene ka hu se sikadwa no a ye asantema yigidie no
sikadwa ye honhom ye asantema no ye gidi se sikadwa no aka ye nyina ye kra bomu eyi niema de kire ewura eti bibia mu no sikadwa da no ho de kire ye wura ena santini bia no so abetra monti aba be kase ye wura kana konya ho abakosem na enya sa na tie santini bia nka bi de ezasa bakosem ye wura be kanu ye nimsa sa abakosem no enu ne twatwo eniti alikuanti ayai sebi asantema no yai funi bi sebi eto obi a na on maye di no eya yen kan sempi wa bontene eniti mimi ka bibi e wa bonte mfa nkyere wo na sebi wo mu nanim ezasa asantena ho ne sa no ye wo kontre sebi o ye wo twafo eti se basem to kwade a wo mu na be kire se yen kontopa sa na tie eniti mesrawo medase so bye why Leo, me da se pa wa mfini. Iya, bye bye. Yo, me ya na ma asbla freedom pacha kasa. Freedom akasa o. Oh, freedom wakasa. Bra Henry no wakati faster ano. Freedom so akasa na mo so. Bra Henry kasa. Ma, we de nyame sister boy ya wama na si pansa na wapeke me de ahimi o same wo su free wamfie same wo ene wo kan ha so free wamfie onim se yemu bi yenim wo offline me boa Mr. Bibi wadaroma me me pese esube yeye nti eno kan ha se bi si minim se na mo ba send your pen wate the open wate ma nyame nshira pa no onye okese nyame nshira onye okese pa free say sa abakosem ya ochirechire even afane afan a omo yante ho asi ebetime agina ye no sumpo wasem a obeka no obi benya adwen sesa na adwen sachira ewo ni tirim betime aka say yenuamo no ebunofo no bebre